omo Manwere Fekuo ni mu asede ofa kan no baafo se hyiama brantu Manwere no ono na efekutire yewo asabihene ewom yewo nkawe panyi nyina hini omanti asampon hene ewom akonfre hene ewom drobonso ewom koben ewom achiase kwabre ewom nkabom ewom mansia hene ewom sompa ewom asankurase ewom aye bosompra ewom animosum ewom somi hene ewom ebi na aye mehame enso ewom bi nti wo hwe Manwere Fekuo na baafo se hyiama brantu fekutire somi hene asabi aye bia kire hene aye nkawe panyi nyina hini omanti asampon hene akonfre hene drobonso koben achiase abom nkabom manhia hene sompa hene asankurase hene bosompra ananimosum ene nananom bi omoka ho ewo Manwere Fekuo enum nti ne eye ankobia ena Manwere ekwan fa so ebaaye Manwere senenso se na no se kwadwo okwawia ene bo Manwere Fekuo no ena eye ankobia eye otumfuo pokuare katachie ono ene bo ankobia